Praise the Lord. Dodofo nyankopon hira bebre. Megidi sa wo ho ye wo Awurade mo. Eme nso me ho ye wo Awurade mo. Hallelujah. Dodofo me ma wakwa abadeba oti ase senjumedie yuso. My mom paye. Father Lord, we thank you. Nyankopon yeda wase bebre. E wo no kredie na utumidie ho. Wo de wo so na wo kro na wo ye kese wade nyina mu. Enenso wo de ache yenkwa. Yempa ibo nyina ne se odomberima konsoa na maye hu keseye empomfa wasem na wasem no enye ndi yemu Awurade emaye tumi na ye mu adwuma nso yada wase bebre konkro se obeye ne sade amayen ewo Yesu Kristo dim ne abompa ye hallelujah. Odofo ye befa ya kenkan samwe nenso Efesofo mati 9 ne chichemu aduonu nkron kosi aduasa mienu Efesofo mati 9 ntichemu aduonu nkron kosi aduasa mienu adofo me nti Awurade asem na nyame asem kyerɛ nse ema yenka ehuhu kasa kasa enye de enso nyame ni yemane mfiri yenum ma afei bibibia ye ka bia bibibia ye bia nso no yenhwe se eye ade a ehia na eye a ebeboa obi a otie yen se ye gidifo yi yenum kasa ya de ehu hia papa yenum kasa betimi egu ye hu fi yenum kasa nso betimi ade nyam abre yen eno nti Bible kyerɛ yen se yenhwɛ ye kasa ye yie ema ye kasa ahombre nyam na emmoa omomote yen ne ana ye kasa ye nyina yema ye kasa ye nye nkuranhye omomotie yen afei ose ma yen ho onyankopɔn wom kronkron a ɔde no aso ya no ama ogye da no re ose ma yen ho ne re afei yentena se enkrofo a ye hwɛ Kristo Yesu kwan ne yenkai se hom kronkron no eno onyankopɔn de aso ya no ama ogye da no hom kronkron no eno onyankopɔn de aso ya no ama ogye da no nti emma ye ho onyame hom kronkron re ose ewa kwan ye name akwan ye se de ye boye brafa yenhwe se ebehye Kristo Yesu eni onyam ose yenka hu se ono Awurade ena wahwehwe yen na enam kronkron no so eno onyankopɔn e de hye yen so kronkron ya hye nso de ye bie ya no a onyankopɔn te yen ne fi se Kristo Yesu mogya na to ya boden na dem kronkron na yen so ano aso ya no ama ogye da no eno ene ya pejade eno ene di adanse se onyankopɔn eda no so a Kristo Yesu da ne ho de wonani onyam a yenso ye benya ogye ene no akọ afei osi yenyi nwunwunu nyina mfi ye mu se obi aye ade na ye buefu Bible say ma owi ankoto webufu so na nkonyame nkonkron ye adom na yentimi mfa ncheche ye ho ebise se yentimi afa nche na beda ne nwenwene a afei ne beba ne se ebesi ye mpa ebokwan afei wo nipa na obuefu no a na wo yemo anka bibibone kra ato no eno nti Bible say yenyi nwunwunu nyina bitterness enfri ye mu afei yenyi ebufuo ene kasa eye bufuo kasa afei se yetwetwa ye ho nanti na afei enema hodo a ni nyina no eye bone su bia no ose yenyi na akwa na mmom no yendododo ye ho yemfi yakoma mu yemfa dododo ye ho ne yemfa nchicha ye ho nso obi efomwa obi fommia etwa semene wo yetimi bompa na nkonkoma ye ho akwankyere sempo ye betwe nipa na adwene gina so mpo a ekwan e befa so e beka no enye bufuo so na afei ensiesi aba na yenya yenua hallelujah se yenyina yeja eye ba kope no sisi ye de chichi ye fa chicha ye ho se dia Kristo Yesu nso e de ache yen odofo edien na obi dia ye yen a yentimi nje mu
ɛne nyame asɛm sɛ yɛnkae deɛ Yesu ayɛ. Nea yɛyɛ no ɛdɔɔso sen nea yɛtie Onyankopɔn yɛ ɛdɔɔso sen nea yɛn nua bi mpo de ayɛ yɛn. Na nko nyame ayɛ yɛn adom saa na yɛde akyekyɛkyekyɛ yɛn ho. Na yɛabrabɔ yɛ adansoa de atwe akra ma Kristo. Onyankopɔn ɔnhyira wo bebree. Amen.